nkoma mobo iso ho ya onyina wo ha na afi atwam no abane launch ye ema ambulances bese ahasane enson 307 no mo yes district bia no mo ambulance ba kokọ honom yenim se district I want so bese 275 na boa ama ambulance dwumadi akoso nti na ye nhwe nim say constituency one ambulance na ye nhwe nim say ye beso ye bete de asibiem sanse mansi bia na ambulance ho de a na wo say ye dwuma nti ye sema maso mu de muni akire na ambulance service penyifo no wano ye bi o mo de beba wo de koso no ho a ene we mu de na aba ne yahunu e bi akoso ba bi a yante yahu asem ni akora no wahwe ne nkwa nti esem na mo de akire sa de man why me da se asampa ba me fa won hyase e wo da bokrata nim na ye share Ghanaian Times anim ha sei IGP eda ha asem mo ka nyina ne se wo hye yesu apan hodo nim ene basabaso eta sori wo hon ma se no oman yi post adwuma ko no ede hyehyɛ bi gu akwan so a wo mo be hye se post for ebe patrol a station 24/7 na we no eye police visibility and undercover and no eye program mo ba abeda na die na wo mo de eye adwuma na adwuma ye ni nyina mu ne se wo mo be wo hon mo 24/7 ye dem se post for edi atranchi hon mo saa itiaba ne se bi asuafo bi kra na abopɔ epeso mo to na mo bi emfa kwamu o mo peso mo ye basabasa ya de bia no a eno no tumi eda wo madi eyi wo mo to e ma post for ensa kan wo mo ana se wo mo te ho asem ntam no di ho dwuma na ahwemu a eye IGP egusu wonto abomu e wo bunu mantamu nti eye 2 days eno ekọ ho no na no ene na mo so e ma ne kopie mu e University of Energy and Natural Resources UENR e wo sunyane nti okọ ho no no e na eja woni school mpanyifo no kosia ya wode nsem we etu dwa no nti no ho asam e wo Ghanaian Times da bokrata mu ne feto so edumiensa me sha won saka de aka ho nyina no obetumi akenkan no pepepe na me free ho mu na mabade custodian da bokrata so a asam kesi bi da ha ni nyina no eye mampon akuapem ehimpon apesama kan no no ewo honom na ode nsem bi atudwa e de afa yewura samia wuku eho enti mame nkọ kratafeto so miensa ewo the custodian na yehwa asem da ha sei na yurenchi odi kan wo no na wo ya pesama kan ne ewo mampon akuapem wo sei won de wone ene ne manfo egina samia wuku achi dendenden national lottery panya woda no no wo so mota na chi so panyin no wo no ene ebra ye wo mu no kandifo a obetumi agina wo manamu esemra hye bedwani amampo akuapemfo ehia no ewo empotem honom na eno achi so no obekwa kogina ewo MPP amanyoko ne dimu na yurenchi ewo gidie sesame ena ewo sa nimdie no ewo suahunu ne opepa ene ahofama obetumi de abaton pesua so nanim na sinto bia wo bia na wabo mo na wo maso ano wode nsebo nyina tudwa ebra na wone nsem twefo din kobo se enipa bia bi hu suso mo MPP amanyoko nim na wo mahunu susu asame awuku wo no mo pese wo mo keka ne ho nsama ato ne ho pia ma chese ne ho mponya akono na obi wo mpotebo no wato ba de ama no ebra wo yi nanim so oba begina ana omafo ato no so oba semrase bedwani no tani o ma hyase se wo mo ka ne bebre na no mo chese enim na eno na chese wo bia waye wadwen na wo tete akire na mo sesame awuku din eto ne ho pe entwato so etete no a kai hunu se omafo na fo madwen dada wo si sa abaton pese so akropon hodom no enye obi agapade o wo peso begina ba no begina omafo ne pe wa no mato ba ma wo mo hwanso no mo mpe na bia wato ma kra na wo mo adwuma no mo mpe wa wo mo otumi bia ho kwan bia se wo mo beto ba na ayi kandifo fofora obedi wo manim eno so ho asam e wo ha sei na wo hye mu a Kenneth Ofe ansa wono na owos ye kano samia oku a ne camp honom no wo panyi ateso no ade atudwa awoye anim tire sei Director General Edman National Lottery Authority no wono kwan bia so no obekwa contest e wo emampo akropon honom na wo mato no so abasem rase bedwani na anisode hunu bi o wode mo manfo wo sampotem hodom no abamu na krono so no eni potem nyina na aye krabehye eno so ho asem wo the custodian the bokrata ni munte na hemfo ni nyina na chese wo mo de
diomnim samia wuku ho asam eda ho yenko daily guide na yenhye se na wochi etwam no bekaye a emrase bedwafie kɔ asetena no ekɔkɔ wie se wo mu nyina atoato adwene eton sade african ofriata ma speaker of parliament edi stamp si so ekate the business committee ni se wo mu ne yewra kenofriata enhyehyɛ nanka omra efie honom na omekyerɛkyerɛ mu no mo hye domestic debt settlement program no DDEP no omekyerɛ mu ye na emrase bedwafo nti ase dede yo a ekoso pensioners a ekomo sebo nyina no omom nti ase ye na eno na business committee of parliament no HS speaker asomode to omoni no ma de sudwuma na ase ye kasei no enya de ya panye no ebetumi ababepie mu ene ne kina ye na ase nyambo kina ye omohwa ni mu no obetu ababepie mu ho ne mum no wa hye bose nyame yadoma ya woda obeba na sembia honomo ekitodie bia honomo asembese bia obi ebisa wo penchemu no omo de sanchemu no nyina ama wo monte no we asema no so ba betodwa na deputy majority leader Alexander Fenyo Makin wono ena de todwa esa leadership no ene finance ministry no adi nkomo amana kowie se ye nyame adom chane de ontumi emma na so ogefo bosumi eda to so dunsia ya woda ebe no obeba bepiem ofi honom na ekitodie bia honom no omo de so eno so ho asem wo daily guide the bokrata mu a medi mu chemu kakra amount ti patro mo so da sebre kwaku bo ato so miensa wo de stamp party area lankwadwo chemante so eno so ho asem wo daily guide mu a wo saka wo bekenkan na mame formal daily graphic mi bia na medo akọ adomonline.com ena manjoyonline.com ni ahye ho sensem kakra wo honom na wo hye daily graphic anim ha ya asempa asem wei e katefa to so dunsia mekenkan me ho gye me kakra na yarehosem edien na ba wo mo kyese efiti 2021 eni afie atwamu no amapin form makomako aduonu nson 27 ena omo hye omo nkwa ewo boko ene ne potamu ne nyina ejina mentime ho ase entokwasem ni etu atoto ne nipa kunkuma ekoso na ama emapinfo ewo hod mu so omo bepia kwa yaresabea na eno na moso ama ebimo ehye omo nkwa wato so obi wo krompo na enam de ekoso nti no otumi kwa yaresabea ene ya hye no enti sinto bi wo mo krompo na onim obi so no otumi yen kakra so kodro yaresabea ni fra wo firi mu no eno ano no sanse wa che wo fie ansa na okọ no eni asema daily graphic kadiaba ewo katafeto sudunsia na omune yewura Sulemana edi nkomo na omo echiremu se wokọ Majid Sulemana ena ohyemu a Upper East Regional Directorate no Ghana Health Service oye panyi a woda wo ma no na ono na echire se wohyemu a emaya pay for the best aduonu emu 20 ewu 2021 ena enso ewu afie atwamu no December nim waho eno ene de woka eno wo chemu se ema no ekwakwagya yarehwe ewo Bako Presbyterian Hospital eno ne hospital kese ba kwa ebeka se bibie ne yarefe wa ye do kɔ hɔ no ema akwagya pomudi mu hye no na wo kyese de ekoso no nti de ma ne ntime nkɔ nti wo mo de wo made so mo kɔso ade tudwa ene se omofo no hye na basabasa entokwasem nyina no omo ema ne nsi se de beye na ema wo ni emapinfo wa ekoso ne nyina no eto betwa de mede wi ma ho de eda ha se ya oma wi junior high school ebeko SHS no se kusumi eda to so aduonu eno mu nyina school mu to mu bie to ya wo fa na ba wi GHS no a menim so abo ho dada se ye board se ye day no nyame adoma 20 February eno mu nyina school mu no makwaje adisua ento aso ni wo mbro mu de be wi school bro mu de be bie akwamane ade nyina ewo mu ade kokosi me patcho daily graphic na de sanche mu nyina ba ye right na sempa mekwe no amede ukọ adomonline.com na ya share eho ensem kakra ene amane bi omode abanti wo ba ha se ya no pa ya omo kyese economics bi na ekasa wo se wo asoebe sensia ho no ma awoso mampani o scrapping oyi free ho kra na wo de ukọ Adom online na obetumi ehunu ministry siku a oka ho asem yi na omo kyese nipa dodo na so na ebom pa yesi Davido baba wa ba kom so de agina to yaresabia o agina to yaresabia nti no krofo pa ye ekoso no enye pa ye keto mu nyina ebom pa yesa koda ne ho nto no ba ko yi ba ye ife anyi ni baba mu ye de yo free mu ye ntaye na ne baba wa so da hospital ya omo kyese mu woden na kane MPP mrase bedwani so na no so phone da ha ya wa hye ne nkwa
over the weekend na just security sa na salon car bi so konya kwahia o de kwahia trailer apemanim eno so nipa ba kwa fam ahwe ne kwa ho asam ha me patron oba adomonline.com a de make interest bi a wonya wo headline bi a me de ma wonim no ukọ ma obekenkan na details ni nyina wonya enti de aye de asempa right me de wo wia ne sa why na we de wadaroma meko na so birthday bi wo han mama